Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekying, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Yɛ Akanfoɔ party nti yɛ mma no mmɛyɛ presidential candidate da. Nyankopɔn a ɔmpɛ bɔne, Nyankopɔn a ɔna nim daakye asɛm, wama w'ani awu pɔtɔɔ. In fact, w'ani anwu kɛkɛ, w'anim asan agu ase. Yɛ n'anim agu ase dodo. Woamfa ɛno anyɛ adesuayɛdeɛ. Woanya akukuduro asɔre akɔ akɔ akɔgyina Tamale. Na wokɔɔ hɔ a, woankɔka w'asɛm ansi amma. Wokɔɔ hɔ kɔka kyerɛɛ yɛn nuanom a wɔwɔ Northern Ghana sɛ Doctor Bawumia yɛ disgrace to the people of the North. Ma menka no Twi mu. Wo Fifi Kwete, wokɔɔ Tamale kɔkaa sɛ Doctor Mahamadou Bawumia ɔyɛ animguaseɛ, ɔyɛ animguaseɛ ma nnipa a wɔfiri Northern Ghana. Yes. Wo Fifi Kwete, wo koraa wo wonyɛ animguaseɛ mma Volta Region. Ɛntorɔ hene, wo wonyɛ animguaseɛ. Wotumi hwɛ Awurade anim ma yɛde Agric Ministry hyɛɛ wo nsa, ɛmaa growth negative. Wo wammerɛ so, wo nko ara, the whole Ghana, wo nko ara ne minister a obedi Agric so a yɛnyii negative, kyerɛ sɛ yɛkɔ yɛakyi, negative growth. Wo, wo koraa wonyɛ animguaseni mma Volta Region foɔ, wɔpɛ w'asɛm. Wo, wonam hɔ yi, deɛ woayɛ yi, ne wo NDC a atete agyam agu wo tiri so yi, wobɛka Doctor Bawumia asɛm sɛ ɔyɛ disgrace. Wo deɛ, sɛ makyea wo. Ae, no, yɛbɛba hɔ koraa. Makyea no. Ah, nti wei yɛ Wei yɛ, comedies. wei yɛ prelims, meba. Ah, eh, comedies. Nea woayɛ gyina hɔ yi, wo, woatumi atutu so afiri wo kurom akɔ obi kurom akɔka akyerɛ ɔno ne nkurɔfoɔ sɛ ɔno yɛ disgrace. Wonim sɛ. Dɛn na ɛyɛ more disgraceful sɛ wogyina hɔ, wo, Fifi Kwete, wogyina hɔ, dɛn na, dɛn na, dɛn na abofono yɛ tan sɛ wo? Ɛnyɛ, Yɛnkɔ. ɛnyɛ, ɛnyɛ biribiara ho. Ka wobɛhwɛ, adeɛ a wɔyɛeɛ no, ɛnyɛ wɔn a wɔwɔ kurom hɔ nom yɛ very civil ɛna wɔn bu mmara so a, wɔn bɛtumi ahwe no. Kae sɛ wɔhwe no. Wɔn bɛtumi Nokorɛ ne ahwe no. Nyame anim. Wɔn, wɔn Because de akyɛ no. Sɛ me Ama Daaku anaa Doctor Bawumia hu nipa bi anaa Northerner bi na ɛkɔgyinaa Volta region na ɔkaa sɛ wo Fifi Kwete woyɛ, woyɛ disgrace to the people of the Volta region a, nka kurom ha yɛnnya aso, yɛnnya aso, yɛnnya aso. Wokɔgyinaa Volta region, wokaa sɛ NDC fo wonte aseɛ sɛ the people of the Volta region sesei Nyame adom wɔn na free SHS adaworoma wɔn nso kan adeɛ wɔn hu adeɛ hu sɛ NDC no monka asɛm papa biara momfa asɛm papa biara mma enti nnipa egu Volta region nyinaa ɛredane aba NPP wokɔgyinaa hɔ kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ Volta region foɔ no deɛ yɛde NDC atwa wɔn furuma enti obi a ɔfiri Volta region ɔjoine NPP biara kyerɛ sɛ ɔnim nyansa wo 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 na wo no ɛnse me gya yɛnsomaa me wo hɔ. Wo yɛ a mɛfa wo project wɔ kurom ha, wo fifi kwɛten me ama dɛ ku me nko a mɛfa wo project na wobɛhu w'anim guaseɛ ne wo ho a abufu ne wo ho abofono a wobɛka Doctor Bawumia asɛm. Mɛba wo so. Oh, wobɛtumi de ayɛ project. Menyɛ ne project wahu. Eh, yɛbɛtumi afa. Wobɛte me nka wɔ TikTok. Eh, mɛtumi aka ho. Eh, na yɛahwɛ na. Ne yɛakyerɛkyerɛ mu. Ne yɛakyerɛkyerɛ mu because. Nea ne ho aniwu, ne ho abofono ma ne parents, ma ne fiefoɔ, ma ne kurom hene, ma n'abusua panyin, nea ne ho anyan kyɛn wo. Na wo ti bɛyɛ agric minister. Na yɛ grow negative. Ah kyɛ sɛ ɛ nwanwa o. Asɛm biaa nni hɔ, covid nsii yɛ, wiase asɛm biaa nsii yɛ, wo gyina hɔ yi, Nsuo tɔe. nsuo tɔɔ yɛ, ɔ ɛ wo tumi gyinaa hɔ maa agric kɔɔ negative. Mo tɔɔ fertilizer. Ɔmo yɛɛ ne nyinaa, ɛsan wiaa bi koraa kaa ho. Yɛnkɔ, wode yɛnkɔ team no so, team sheet no yɛde ama mo. Ɛnɛ Nyame adom NPP foɔ yɛ deɛ yɛni abere da biara yɛka kyerɛ Ghana foɔ sɛ wopɛ party a ɛpɛ sɛ Ghana kɔ so na party a wayɛ serious wahu yɛka sɛ obi ayɛ serious a kyerɛ sɛ wahyehyɛ ne nneɛma a n'ani abere sɛ governance yɛ serious business wopɛ party a yɛn leader amma mmɛka nkyerɛ mo Ghana foɔ sɛ ɔno deɛ ɔbɛ take over ɔbɛkɔ honeymoon wopɛ bi ɛno ne NPP ɛna yɛnfa yɛn ano kɛkɛ na ɛka wahu yɛde action Yaanomfoɔ yi a mokɔ yii mo flag bearer ɛbɔ ɛkɔ bosome du nie. Eh May. Montumi nyii campaign team. Montumi nyii eh moka ne sɛn nea obedi n'akyi. Ma eh running mate. Running mate. Montumi nyɛɛ hwee policy koraa momfa bi mmɛto abɔnten. Gye sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ yɛn sɛ nkokɔbuo nketenkete no ne ɛno na ɛyɛ wɔn policy deɛ a ɛneɛ fine yate. Ɛne 24 hour bi na atɔ nsuo mu no ɛno ne wɔn policy no a yate. Saa nkorɔfoɔ no wɔn koraa na ho anya ano. Sɛ saa ɔmo no no yɛnsan Ghanafoɔ nsan nsan yɛkyi nkɔ yɛ dadaa mu nkɔ yɛkyi nkɔfa ɔmo mmra. NPP foɔ deɛ yɛnte saa. Yɛyɛ a very serious and focused group. Enti wohwɛ a fiti November a yɛyii Yɛwura Bawumia sɛ yɛn flag bearer. Ɔka kyerɛɛ sɛ yɛma no a few months ɔba. February na ɔbɛka ne vision, ne ɔno take over, ne ɔpɛ sɛ Ghana akɔ. Ɔka wie ya, ade kye ya na ɛmsa bɛn na ɔtwe ɔho na ɔtwe na reshuffle baayɛ. Ɛbaeɛ. Reshuffle baayɛ a, ɛmsa ne na awɔtwe mu a, sɛ na awɔtwe ne fa mu a, na yɛgyina yi sɛ yɛgyina yɛde yɛn campaign team aba. Mo a mo ani abere, mo a mo hi sɛ edin bi mmaa mu campaign team no, ɛyɛ process. Nipa a yɛbɛyɛ adwuma no, yɛdɔɔso, nti nea mɛtumi aka sɛ mo nyinaa adwebrɛw adwebrɛw. Mmaa no representation na ɛno nso so yɛ issue a yɛaka ne nyinaa, yɛ sorting it out. Nti NPP foɔ, ɛna kyerɛw sɛ yɛni abere adwebrɛw. Nea ɛsɛ sɛ ne din ba mu, ɛbɛba mu. Nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ adwuma, ɔbɛyɛ. Yɛayɛ saa adwuma no sɛ yɛn manifesto team nso sɛ mpanyinfoɔ a yɛdeda da anim, different sectors of the economy, ɔmo nso ɔmo din aba. Nyame yɛ yɛ adom a, meyɛ sure sɛ by the end of this week ɛkɔ next week deɛ, na obiara yɛhia no wɔ campaign ni mu na ne din aba a yɛama no ne job description. Ɛna kyerɛ sɛ yɛn yɛyɛ serious, yɛn run government. Ti yɛma wo, yɛfrɛ wo sɛ bra bɛyɛ a, ne yɛakyerɛ wo sɛ wo ɛsimɛsi yɛma wo manifesto committee ti sɛ yɛwura Osei Kyei Mensah, wo na woyɛ leader, make sure sɛ party ni bɛnya manifesto a yɛde kɔ election. Ɛyɛ yie manifesto a nneɛma egu mu no, yɛde kɔ election na yɛba a, yɛbɛtumi aimplement nneɛma a ɛbɛka akyerɛ Ghanafoɔ sɛ yɛbɛyɛ no. Yɛbɛtumi a yɛwura Osei Kyei Mensah adwuma no a yɛama no, ɛnyɛ adwuma a ɛda fam saa o. The whole manifesto, asɛm a yɛkɔtɔn ama Ghanafoɔ no, ɔno na ebedi anim ne ayɛ sɛ yɛni abere yɛsim. Meyɛ sure saa sɛ wɔ by next week na obiara ne ho hia for campaign no na wɔasim. Akyɛ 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 akyɛ, first March deɛ, mobɛte yɛn nka. Wante yɛn nka wɔ constituency, wobɛte yɛn nka wɔ region. Wante yɛn nka wɔ region, wobɛte yɛn nka wɔ fie. Afei yɛnyɛ just door to door campaign, kitchen to kitchen, bedroom to bedroom, bathroom to baabi a wohyɛ biara, yɛde Dr Bawumia asɛm no Bedroom yɛde deɛ- bɛbrɛw. Bedroom dɛ mo kɔ ma mɛma anim akyi. Whatever yɛdu hɔ, nea ehia ne sɛ wobɛte Dr Bawumia asɛm. Aye, aye. Obiara biara a wɔwɔ Ghana ha, baabi a wohyɛ biara, we can assure you sɛ wobɛte Dr Bawumia nka, wobɛte NPP campaign ne NPP party, wobɛte yɛn nka na yɛabɛkyerɛ wo nea nti a ɛnsɛ sɛ yɛkɔ yɛkyi. Ɔwɔ NDC foɔ no ho nka me nhyɛ da mfie ɔmo saa. Nka ɔmo deɛ, different candidate baayɛ a, na nka ɛkyerɛ yɛn sɛ ɔmo ani abere sɛ ɔmo hyehyɛ ɔmo nneɛma daakye bi 2050 something. Wɔho me sɛ ɛsɛ sɛ hwɛ mu a, daakye bi wahwɛ a, me sɛ me mɛtumi ayɛ ɔbaa bi bɛdi president, ɛsɛ memia m'ani na meyɛ bi. Ame. Kyɛ sɛ me ama dɛ aku medi president wie, ɛma sɛ me mma no nso bɛwura politics. Wɔho meka in the next 50 years ansa na NDC bɛsen aba power. Oh, 50 ɔmo nipa aba die nu. 50 nipa die. Oh bra, nea ɔmo kyerɛ yi. No, what I'm saying sɛ wo time no, 50 die nu. Ɛnkyɛ biara wobɛdi. Ɔnea ɔmo kyerɛ yi, ka momfa candidate bi po mmra na yɛnte aseɛ sɛ ɔmo hyehyɛ mo nneɛma. Moakɔ fie aba abɛka kyerɛ sɛ 8 solid years, a political party a mo na mo seɛ sɛ mowɔ members more than 4 million, nyansani biaa ni mo party mu hɔ saa sɛ papa wei anim dadaa wei, me ho atwa mu wei, papa wei o a Ghanafoɔ pam no with 1 million votes no, mo party no a mosi hɔ no, nyansani bi anim, ɔno nko ne nyansani na makɔfa no aba. Ɛne mo nnɛ, ɛne mo nnɛ nna ɔnam a ɔgu mo anim ase no, na mode saa nnipa wei gyina hɔ na wode Dr Alhaji Mahamadu Bawumia gyina hɔ a.